have to complete it. That's all. That is what that is I am all. interested in. And unim me ani kasa me wonu say Kwabri East no. Na hin kro Mamponteng ho na me free. And nti papa say me ye anase o mampani ada Roma. Say me pia na etimi si Mamponteng dwa. Me din da so me come wu kura kwa me din da so. Eya de a politics eya ye nya din a. Eya bibi antra. Nti de me kan say eya de nyara Jubilee market no. Mamponteng market na e wo kwan no ho no. The way and the manner we see it now. Enye saa nkopem se beto aba. Nti o man nya me nwa rehemu. Sese ya de ka ho asem 24-hour economy market ne de. Juvenile 11th June. But date to ho. Obi kura beka kira say wodi kan hyebo na wosan hyebo bu. Nya wodi kan hyebo na wosan hyebo. Me say enya de a. Yes, and I'm say enya de a ye beto aba. 2028 a market e be yesa de te no. Nya na me ba ya me be ye ho say de hunu. Na ho sa na hote. Kro no me se me firi mu. Me te ho me nko ba bia wo. Firi Kwabri mbepem sa abre nyina. Nti Kwabri obi na obetima ka kire me say onim Kwabri asem sene me. Politician te say me amatena kro no mu a. Nti kro no me firi mu. Nti maka say nkrata me ben ka metimi di bi aba. Kwa me ma nkrata me wahwe. Nkrata hodo amatro. Me ne Mamponteng na trans na trans mpempi marketing ho. Sesi a me no ka say nkrata asam ye ho adwuma wo nkran a. Me pesa me de Mamponteng ne ko mampani ho. Enya dia ye trans ya hwese ye si 24-hour economy market na ye wie a ye commission market we susuwa ye be ye ni mienu nyina wo kro no mo bi ehunu na de KMA market say no wo ka ye tie ni ho and Mamponteng enya bi de si essence Dogomoro market we enya bi no enya KMA I see enti ye so ye de mpabo beta enti mompa entachi na mompa entachi na me se Mamponteng market no aside the 24-hour economy market ya situate no ewo duma na afunu Mamponteng finfin no ye be ye de wo kwan ho aka ho asane ya begina kuro no maso microphone makasa say amanfo monto aba ma ndisi. Well, okay, ma yentoaso 1 year in office. Sure. Mpani 40. Mpani 40. Yes. Ai, say ne ye ho hipa anya asem